enti eduru ho ya okoye no wose obehia mampanyimfo no prime ministers presidents ne ahemfo na koye ni nyina efiada ade beche memenda ma odi sa adwuma no na emom Asantehene de ya wada no opeso ne hia na omudi nkita ho enti na ene mfonu na ewiase fa na nyina nye Ghana ha o bise de ba dodo no aye British press no media no pictures telegraph mail Sunday Mirror ni nyina nyinara adachi ya wada de Asantehene ene Kinshasa nko die ohia kasa omoka Kinshasa oka ne se ohia otumfo nhira so danase so oba be hye animonyam kese pa awani no nso akonya watena so acho mi afi na meba mehia wakwankyere ti sankomo no a na tumi se ohia na omudi enti me wo ayibu wa se me minimse munni bia mail enso mo twere fa me abro kyere die no bo ni fita enso mo twere fa wi amede be ma ba ko na mu ya no so ma distribute omo se emra Asantehene oba ya obechia Kinshasa no omo se Kinshasa ne express ekoso ama na ho keka no omtumi se ekoso enyam na me ka o me de be mam mo amu redi a bubu hu no ena wonu aburo ni fitaa se chinie no esi ne so no ama ye hu se ye wo senior bi wo baabi wo mo na ka o ni nyina wo me de mama mo ye media fo mo de scrutinize mo nyina ma hu enye no nkonhwe alata mo hwa se mo alata ni no so de na okan no a se de ye o nyina ensa o mo se Nigeria de ahemfo akese wo ho na o mbusa na yeti yese na ye de kokotu fom ekado ni achia enim sahe ahemfo akese egbe afere koduro ne se eduru ewiase nyina se ye pa ahemfo akese a Nigeria ni ohene ba akokora ni ho a ehun se ohene kese se Africa nyina ohene wo ase ene Asantehene yewura Asantehene nko ane ohene pa wo ase enti